There's a pending appeal. Okay. Appeal na etia judgment Kumasi High Court demae a challenge the validity of the marriage. Akosua Serwaa Mami marriage. Akosua Serwaa ne ordinance marriage Marriage. no. Okay. Sa appeal no. Okay. I work court of appeal no nearby say about the amended grounds no. Okay. Abusua mechiachi obia obia kwaba e de by Grace TV so me say twedi ampo nyanko pantom. Abusua obia ho ye mesre so be kan ho no like no comment na wa share ama for France we nya bia hwe above all wadaroma no hu ye mabo no subscribe bia ma esan say woni pa bebre ya ye de be so mo nim say obeye tinyame hwa na wonye oso akoma so ade enfama na abusua yegusu atinkunya so afimu ani na that Lumba Charles kodwofo so nyuntuni kese baako a ɔwɔ Ghana ha yɛ nyame de ayayaya sɛ bia akasifoɔ no dɔɔso nnwomtofoɔ no nso wɔka wɔn ho ɛyɛ nyame de a na ne nsɛm baako a yɛatwene dawora abɛsi nnɛ ɛyɛ legal wife ho nsɛnsɛm bikyerɛ yɛ maame a ɔyɛ yere yɛ a Ghana mmara nansɛ Ghana mmara gyama mmara nyinaa gye tom sɛ ɔyɛ yere yɛ a yɛware no kɔɔto awadeɛ ne ne nti ɛyɛ aware prɛko ho nsɛnsɛm na abɛkae a ɛyɛ afe mpem mmienu ne aduonu nnum bosome du baako no ne deɛ ɛtɔ so aduonu nwɔtwe 28th of November 2025. And a Kumasi High Court, Timor said Her Ladyship Justice Dr. Dorinda Smith, they are mobile say, Ye mammy Akosua Serwaa a yere, if ya wa de sebio, ya warren a fair pema uncle de Okonoba 1991. Afia sister Odobroni Priscilla for a yere, also a fiawa the customary wife. Area bus or Bosumi 9 minutes also do our film pim any do 10th of April 2010 ɛna ɔno nso yɛwɔre no yɛyɛ fiawade nti court bu asɛm na ɔka sɛ yɛ maame Akosua Serwaa ne yɛ sister Priscilla Ofori Odobroni ɔmo nyinaa yɛ Dad Lumba yɛde no mu ogya ɔmo akyire two surviving spouses of the late Dad Lumba nti saa deɛ a ɔka kyerɛ busuapanyin Kofi Musu saa abere nsɛ ɔnkɔ no ɔhwɛ sɛ ɔbɛka yɛ maame nyinaa bom na adeɛ bi a ɛfa Dad Lumba ɛyie ɛne ne ko na yɛ widowhood right bia no yɛ maame mmienu aka bom ayɛ ama asomdwe aba na abusua ebra de that rule ni beto odwa wie no ade achi ade sena nsema wodo na ayeba ye yi na nim se maame Akosua Serwaa ahyase ya okoye appeal ama no kra na no ye court obeka ya June bosum de to so du baako 11th of June and ye court wa lawyers exam de maame Akosua Serwaa lawyer Steven Siapoku from Kulendi and law firm den sem kakra to odwa se or den sem beto court wani say grounds of appeal atemu Kumasi High Court de buy no ensem a temuafo kan ye ya no ne nya adwen a ti oba me Akosua Serwaa ye ho appeal no aba for the kind ensem a ne temuafo ya temu ne ba nya adwen abeto na emom omo sa hwe atemu ne mu no omo pese omo sa de ensem be kan ho ti omo de ko court onim se omo sre court mo omo kwan na nka omo nsakra omo grounds of appeal and be kan say amendment of the grounds of appeal ya se ensem a court kan ne court nya adwen omo wo be bi omo pese omo de kan ho tika court mo kwa no fa me kan yin edi one dance say sat down on the 11th of June 2026 year wo me afia wo me a posome twem no court editum sa e ma kwan ma we afọ no sakra omo grounds of appeal no so mo amend omo grounds of appeal no na busua e no na sat down e beto odwa say sat down we afọ court no kwa no ye maame Akosua Serwaa na ode eye German consultant bi every German abrochimem aba ya down no Kumasi High Court no bi na wo hwesa na se Kumasi bra court of appeal omo de sa grounds in akoto de no wo ho bia o se bibia be ya sundwe ama no kwenti wo beto dwa se nyame ya adom a e maame Akosua Serwaa appeal wa be no since ya de enko ya lawyer for Ghana ha ko a consultant of German British so be ka lawyer for no na ade bia timafo no ntiase ade bia fa German krata asem ho a timafo no bia odwe ho hye na ntiase no wabem obo chechi mama asomdwe aba esan say authentication ho nsensem ena ma yebeju bia adwo na bia ye ba bedin komo kakra since ya akra German consultant oye hwan ne ho asem kakra ne say dwumadie be pote ena oba bidi na yebetu ye bo asen ya chechi nsem kakra kira mansan na bibia ayasodwe na ansa na ye be koso no se yenka kan kakra yenko 11th of June 2026 at the Court of Appeal Complex building e Kumasi ebra at mrani fu ejam de maame Akosua Serwaa lawyer Steven Siapoku court gitum se waje wasem wakatum ombetumi amende om grounds for appeal lawyer e dey say kakra to dwa yenko ne yekohwe kakra bi mra ye ba ye beto yobo ase abusua na de aka bi amadaroma ye de asom yenko mra sisia
Lawyer, pacho pumboko de. bɔkɔɔ. Ye de nyanko pass. Ene ye wu se mo Kumasi appeals court. Obi ko be say mo nante say dey na mo ba Kumasi appeals court. Okay, there's a pending appeal. Okay. Appeal na etia judgment a Kumasi High Court de mae a challenge the validity of the marriage. Mami Akosua Serwaa ne ordinance marriage no. Okay. Sa appeal no. Okay. I walk court of appeal no nearby say about the amended grounds no. Okay. The grounds of appeal and the motion by a court no my opportunity. Okay. Na ye amend ye grounds of appeal. Okay. And of course na masa akonya no say yenko amend grounds no. Okay. So the baya ade bia ye wo etia judgment no. The bit me didn't na bom court of appeal. Na court of appeal be determine case no once and for all. And that's it. We for the very final time. Look at some more amended grounds of appeal now. What does that mean as to the layman? Because the grounds of appeal Okay. Objection and answer at the property and utia judgment in India. Because the court of appeal no ashim na or consider nema na always objections on hono. Nti no na ye amended bi ye be ka ho ye bi afrim. The court of judgment. Court of judgment. Or shut down with some ban. There be unse appeal no e no kasa ne processes running. And we know there is just to ensure say yeah amendments no e be call ka ho a e ma court of appeal no determine case ni na together. Right, Abusuyanti no ye lawyer Stevenson Opoku e of Columbia law firm. Na odin se kakra to nsentwefo anim. E da no accord ditum say ye ma me Akosua Serwaa betimi asakra na grounds of appeal no mo na afedi akabia enso ato aso asomdwe kwans na no achi saa da no amu na ye ma me Akosua Serwaa krata ba abonte ye obekasa kakra e dey fa the course of court no esai chem se se the German consultant be ba ye hwe won kakra bi ye kan won kakra bi na afei me hwe German consultant go be bring na kwa nje bi German consultant ya wo be jubadi be na wo bedi e dey aboy ma me Akosua Serwaa Kumasi High Court na nyame adome ye ni na beto amansen Enti ma me Akosua Serwaa krata o di babonten on the 11th of June 2026. Yeah, family press secretary and the trade my me Akosua Serwaa. And a krata no okọ a fair tosumi no paragraph tosumi na o say na o ka dia fa court nsensem ya ho. And o chem say on that day o ka da no accord ditum say on betimi amend the grounds of appeal. And o chem say on that day renowned legal practitioner Mr. Stephen Opoku Insia of Columbia Law, Accra, appeared in court on behalf of Mrs. Akosua Serwaa Fosu, Afeneba consultant. Now, say, by his side was Mrs. Akosua Serwaa Fosu's German-based consultant, who has worked closely with the legal team throughout this matter. It is other lawyer Isiapoku court. Now, German consultant or German British memo. Eh, ma me Akosua Serwaa semi no oba Ghana. No, to lawyer nchempe. Yeah, character bi ale ade koma court bi ano ohwe no kire wo ha German mmeremu se na city ani ade na o cheche mu a se be ya antiase de court ntiase bi ano o so betimi de expertise aba on board am bibia aye asumtwe na o chere se sa German based consultant ya o kana se me oni ni legal team no wo mo aka bu medi dwumadie sonko o ma working hand in hand as de be ya asemi nyame ya adom a bibia e be ya asumtwe and I for us be no say the consultant's involvement has been particularly important as the appeal raises questions concerning the recognition and authentication of documents originating from Germany, especially the German marital documentation at the heart of the dispute. Now, Mama Akosua Serwaa Chirem said, the NT and Wakunya say, go be a German consultant, no, just the NT who be here, so the German consultant Becca same way now, Woman Abani said. Appeal ya kan wasem nyina no sabi de enti ya bedu bia du nyina afa say ye je enkrata fi German abotuma mu tum ye je atum ye recognize sa enkrata no and afei authentication say krata no kra ba no de be na di mu amu obi abi unso krata na mpa fi German abotuma mu na e ba ye say bia eye na da na mo ye no kra tin na ka mu bi na amaye Mama Akosua Serwaa say see they were involved a German consultant that don't work them will be also beboa aye na fam di ama bibia and so aye asumdwe esan say aye Germany awade enkrata ho nsensem ya sesi ya no ho manso na ya atwi the free German abotuma mu ba na mra say krata be from mine fufuro bi ba ya mine Ghana ha e was ye hwem na authenticate ye gitum ni ade na bibia bedi mu no ebi kura na abedu court na
said the German for name Citiano, na the Timoni in Tiasia, and I said, my name be in Tiasia. Consultant was so the Juma would do a rich man, no, German rich man. What was the ba? Actually, one about their question. Now, Boama Timofo will be at Tiasia. Now, it's me, Boama Timokoso, as we do quite. I don't see any German-based consultant, no, Sabre, or can't mammy Akosua Serwaa, no, and I'm called 11 June. Now, what tell her for an inch, or we are Juma boom, hand in hand, maybe PR, and so as now, or your bar, Minchimsa, German-based consultant, no. Yeah, Mammy Akosua Serwaa, as me. Udi tree. Oh, Kumasi, I'm court of appeal complex building. Kumasi, appellate court, and that's appeal court or your bar. Now, I'll say she has continued to provide invaluable support, guidance, and clarification on German administrative procedures and documentations that are central to the case. In Timami, I could say, saa ni German consultant yi maame consultant na yɛ ɔbaa na ɔka wo bia te sɛ ɔno deɛ watoa so a yɛ a kyɛ sɛ kyitaa soronko afei akyerɛkyerɛ akwankyerɛ atɛtene soronko paa ɛna ɔde ama sɛ ɛbɛyɛ bɛtumi aboa ama asɛm yɛ ayɛ asomdwie na obi ate aseɛ yie nti ɛfa German ɛman sɛ wosi tu anamɔ German administrative procedures ne documentation na sɛbi ɛnam sɛ na asɛm yi ɛyɛ ne kɔfa baa nyinaa na ɛgyina mfimfini a yɛka ho asɛm nti no ɛsɛbi ho bɛhia pa sɛ German based consultant wɔ ha nti na ɔwɔ hɔ a na no ɔba court no bi na daakye bia bi ɔmo hyɛ appeal n'ase a ɔbɛwɔ court hɔ no ma ka lawyer no sɛ biribi abɛyɛ asomdwie sɛdeɛ ɛbɛyɛ ante ase bɛba nti ɔwɔ a na ɔwɔ sɛ ɔde support kyɛ sɛ ɔtae kyerɛ soronko paa akyitaeɛ a yɛntumi nka dodoɔ akyitaeɛ yɛntumi nka nkosi kyɛ sɛ experience na support na ɔde tae kyerɛ no yɛntumi nquantify sɛdeɛ siteɛ ɔyɛ adwuma soronko afei ɔsan so de atenatene ɛboa ɔwɔ bi akrataa yɛn fanfa krataa yɛn ni sɛ daabi wɔ yɛn twɛ wɔ ha wɔifa kɔ ha ɛne adeɛ kakrakrakra na biribiara yɛ so yɛn na ɔsɛ kyerɛ mbiem sɛ afɔ ɔsan so wɔ hɔ a na ɔwɔ sɛ ɔprovide clarification sɛ German man tu anamɔ biara na aboa ama biribiara ayɛ asomdwie na aboa ama biribiara ayɛ bɔkɔ sɛdeɛ sɛ na ɛfata na now wei yɛ maame Akosua Serwaa krataa na ɔbɛkan no na yɛnwura mu ankasa na yɛnhwɛ sɛdeɛ yɛmma yi mmura no siteɛ ɛne consultant bi kura saa na expert bi saa ɛba yɛman Ghana court ha ɛde adwumadi ankasa na ɔba bɛdi so right now ɛde ɛmfa so what are some of the importance of a German consultant in a Ghanaian court over a German marriage certificate ho nsɛnsɛm na wohwɛ mu a deɛ di kan wɔ sɛ ɛmfa so deɛ ne bi yɛ expert yi ɛyɛ na sɛ consultant yi ɛbɛyɛ de aboa deɛ di kan sɛ authenticating and interpreting documents nti wɔkyerɛ sɛ German civil marriage certificates such as the Elkant look different from Ghanaian certificates. And first of all, ɔbɛhwɛ sɛ authenticating ɛna afei sɛ yɛgye nkrataa to mu na di mu ɛna afei sɛ krataa bi wɔ hɔ a yɛnkyerɛ mu ɛmfa mmra yɛman Ghana mu ne yɛnte aseɛ no ɔba bɛhwɛ sɛ obɛdi sɛ adwumadi na ma biribi ayɛ asomdwie na ɛna ɔmo kyerɛm sɛ German awadeɛ nkrataa no ɛda nso ɛde firi Ghana awadeɛ nkrataa no German marriage certificate no ɛkyɛ sɛ ɛyɛ different from Ghana yɛawadeɛ nkrataa. And it was a German registries only issue single signature extracts, which Ghanaian judges unfamiliar with German law may mistakenly invalidate. A consultant authenticates the document and explains the standard smart registry office protocols. And what I said, German wadian kratan. Aya na omo de mpempe no signature back extract and omo tie the bar omo eta issue. Sa na omo de nesite. Na no bebre si omo si ye omo ne omo no German wadian kratan. Ansa nam sɛ nyɛ yɛn no sɛdeɛ yɛsi yɛ deɛ wɔ ha nti no mpempie yɛ na Ghana atemɔfo no bebree sɛdeɛ ɔka wɔ ha yi ɛnhyɛ da ɛnyɛ familiar bi a ɔmo hyɛ da nim sɛdeɛ hɔ system no si teɛ nti no ayɛ na ɔmo hu ne sɛ o saa na teɛ deɛ ne yɛ kata no kora gye tu mu a ɛnyɛ yie kata no kora no ɛne yɛ bi a na ɛnyɛ awadeɛ nkrataa nti ɛno nti na akɔ hia sɛ wɔsɛ consultant yi ka ho bi yɛ a consultant yi bɛka no adwumadeɛ obi di ne sɛ ɔbɛsɛ yɛdi kan nkrataa no ɛba no nyinaa obema entiasie akomo obi atiase o krata ya authenticate na sɛ ni senti na authenticate afei obi go we bi oni German sɛ de o ma wade ho nsensem siti a ɛna o kyerem sɛ sabi consultant as expert oba na be kyerɛkyerɛ German wade omo awade office the marriage registry no sɛ de o si di o dwuma o protocols ho nyina no wɔtene was no kyerɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ court ɛna obi biara ɛho behia sɛ yebenya sanche mu yi na boae ami atu na mo yi na kyerɛ bi yɛahofo ha ne amane bi a ama no yɛ baako afei de to so bi German consultant in this case
The enti aye maame Akosua Serwaa and na ba court ba ko say preventing miscarriage of justice. Into chem say be ya atenten ne pepepe ye say the man Ghana emra city no ebe koso na enkoba say bi atenten no ebe bo mu mienu ana say bi atenten no ye de beto nchen na nkoma ama pepepe ya amanti e na ama German consultancy oba e court dem obi ebe maame Akosua Serwaa appealing e ba be koso nti say without expert input a Ghanaian court might rely on lay testimony or unfounded assumptions. An expert witness ensures the court correctly recognizes the marriage under the principles of less lossy celebration. And so, a marriage valid where it is contracted is valid everywhere. So, Ochima said, Jama, our and I said, Mremo Ankasana. Our dear Bia, a dimu, and I said, our dear Bia, a emuye that's what na sɛ bea wade a mmara ɛda ho no ɛne kwan sɛ bi a man baako mu nko a na ɛyɛ adwuma ɛwɔ sɛ kɔ baabi a gye tum sɛ saa wade no di mu te sɛ German ɛyɛ maame Akosua Serwaa dad Lumba ware wɔ Germany Bonhem 2004 December ɛwɔ sɛ yɛ Germany ɛna Bonhem na wade no kɔ so ɛba Ghana ha nso a ɛwɔ sɛ di mu te gye sɛ bi a gye tum wɔ Germany na mu ɔba Ghana ha yi ntum daabi ɛno nti ɛna sɛbi German consultant ɛba na ɔbɛkyerɛkyerɛ mu yie ama amansa na ate ase nti wɔsɛ sɛ nyɛ saa sɛ German expert bia na expert bia nka ho bia ebia na Ghanaian court no wɔtie oh yɛse requirement saa ne adeɛ na wafa ne saa so Ghanaian court might rely on lay testimony or unfounded assumptions oh requirement say gitu menye ye ebia Ghana wadeɛ nkrataa no say the city ha you say but me hwɛ deɛ mo de abaya ensisu ntie na menyi ntum but say German expert no wɔ hɔ a ɔno betumi ato ne bo ase. An expert witness ensures the court correctly recognizes the marriage under the principle of less lossy celebration. Into what you say, I almost on the Cassani bin or yeah, come on, say, what you say, said ye city. And I'm say, a man says, our dear be a dear, what dear be a yes, certain team or court tomb, or my first swap, maybe a book will be a yes, baby. I was a determined expert, but say, or bet me at church your court and say, baby. We Germany awade nkrata ya project for so bia ni ho na enam say awade nkrata bia ya tintim na ye court awade no say yegitum wo man we so ko bia yegitum ti no court munyintum esan say na kwan so ano no ti no ka say a marriage valid where it is contracted is valid everywhere ti awade ya yegitum wo bia ye awade amra ditum no e wo say yegitum wo bia. In this case, our course of Bonhem, Germany 2004, was celebrated in the presence of the couples near the couple near the phone. As I just to Germany there. I'm just say expert be say a budget tun so everywhere in Ghana so can be. It was a tun so e wo hana bibia e asuje. After another one and it say defending marital status and right. Let's say German based consultant here or about the castle. Or be say our dear yeah wo no obebɔ ho ban na ɔhwɛ sɛ ɔbɛma mmara no agye tum sɛ awadeɛ no ɔhɔ ampa ɛna afei awadeɛ no do hɔ nti no ɛne awadefoɔ hɔ a yɛde yɛwɔ mmara bi anaasɛ yɛwɔ akwanya bi ɔmo right bi a ɔmo wɔ sɛ ɔmo yɛ awadefoɔ na ɔmo enjoy ɛwɔ mmara mu so ɔhwɛ sɛ ɔmo so saa mmara no ɛwɔ hɔ no ɛyɛ maame Akosua Serwaa yɛ ɔyɛ surviving spouse abere meka in the case of this matter says here the Kumasi High Court say ɛyɛ no yɛ mmienu nti ntumi nyɛ sɛ Odobroni mfiri but meka in the case of ne application American asem maame Akosua Serwaa person prove to be say or the only legal wife no I mean expert be say rights be our hɔ a maame Akosua Serwaa also enjoy as a married woman and as yes as a married woman now as a legally married woman pending the determination of the matter by the appellate court in Kumasi. Until what you say establishing the marriage as a valid ordinance marriage in Ghana prevent it from being deemed void. This protects the surviving spouse legal claims to inheritance, spousal property, and customary right. What's it? Since here, it's saying, "Yami adum na omutumi echiruma Ghana mrati ase." Say, "Maami Akosua Serwaa under Lumba wadian." Aya wadi anye say be a customary say the court Kumasi High Court ka say e fia wadi 1991 there be. Now we fia wadi bi no mo koye court wadi a monogamous marriage awade prekon inti on behwe say expert in American wasem German consultant on e behwe say obecheche mi na ya che court ma court won say there be awade na ye kan wasem no e valid awade that's why what means that Lumba we engu
ɛyɛ awade a ɛyɛ court awade na ɛyɛ awade prɛko monogamous marriage a wontumi ɛnware bi ɛnka ho ɛwɔ Ghana ha nti ɛkɔba saa court bɛgye atum sɛ oh ɛne ampa this is an ordinance marriage yɛ ɛnguyɛ nti yɛntumi nka sɛ awadeɛ no ɛgu daabi ɛna afɔ just you say this protects the surviving spouse's legal claims to inheritance, spousal property and customary rights. Wɔ sɛ ɛkɔba saa na court ɛtumi gye tum saa ma obi ate ase a deɛ ɛkɔba ne sɛ ɛboa ɛbɔ ɛyere ɛho ɛyɛ mmara biara ɛboa ayere anaasɛ akwanya bi a ayere ɛwɔ no ɛbɔ saa mmara ne akwanya no nyinaa ho ban ɛte ma ayere no nti ɛbɔ spousal legal claims to say maame Akosua Serwaa ɛwɔ bi a yɛmi kuta Lumba yɛmi kunu mɛna ware court awadeɛ Germany born him 2004 afei expert German consultant wɔtene bɔ se akyekye nyina mu de akyɛ court ampa sɛ ne sitie German mmara mu na awadeɛ ne sɛ ne sitie nti da so wɔ hɔ no ɛhu kɔpem sɛ Lumba yɛ nyame dia saa deɛ na sɛ court gye tumu a expert ne bɛhwɛ sɛ ɛneɛ maame Akosua Serwaa wɔ yi ɛnam so wɔyɛ legal wife nti no pending the determination of the matter by the Kumasi Appeal Court nti no akwanya inheritance bi ase bi a awugyadeɛ bi a na sɛ japade bi oni kunu yɛ ne kyɛfa bi ɛwɔ mu bi a sɛ yere true legal wife no expert no bɛhwɛ sɛ mmara no bɛyɛ adwuma na nsa aka afei expert no bɛhwɛ sɛ wayɛ gya no wɔakyi nti no akwanya bi a japadeɛ bi a sɛ fata no sɛ wɔsɛ de ma ne nsa bɛka ɛna afei amammerɛ ne amanneɛ nyinaa mu no nso adeɛ bi a ɛyɛ yere ɛna ɛsɛ sɛ wonya no wɔbɛhwɛ sɛ ne nsa bɛka amammerɛ ne amanneɛ kwan so na biribiara yɛ asomdwe ɛna afei deɛ ɛtwa to koraa expert no dwumadie bi ne sɛ ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛ establish exclusivity ɛnyina ne sɛ yɛka sɛ expert no bɛ establish exclusivity a wɔsɛ by legally proving the German marriage the consultant helps bar any subsequent customary unions, protecting the monogamous nature of the marriage and preventing charges of bigamy. And they will say, it ends say, customary marriage, no, and I say, Mr. American, civil, and I say, ordinance marriage, court or no. A ware perconi, I can say monogamous marriage. And no, oh, the marriage, I say, won't me what be count. It is a much chem or court, my jai. Na mama Akosua Serwaa kyerɛ sɛ de boy ne kunu ɔma wade wɔ German mmerɛ mu ya ɔbɛkae sɛ krata bi kɔ free the German the German embassy or Ghana ha by ya bɛkae sɛ to me to be a concern ya na krata no mɛkae sɛ Susan looked na ne nsa hyɛ aseɛ mpanyinfoɔ no bi ɛwɔ German embassy or Ghana sɛ na ne nsa hyɛ aseɛ a na ɔkyerɛ sɛ o ampa wade bi saa akɔ so December abosom no mu afem pii no ne nan mu ya wade na mama Akosua Serwaa de Lumba gyina na wɔ hɔ no na bɛfo nso wɔ hɔ a ɔmo ware yɛ na ware na emu da ya Akosua wɔ hɔ no ma abɛsi ne ya ɛbrɛ a wade no mu tie no brɛ a Lumba yɛ nyame dia ɛwɔ abosome nson de to so aduonu nsia ɛwɔ afem pii mmienu ɛne aduonu nam 26th of July 2025 ya Lumba sɛbio ɛyɛ nyame dia nyame fa ne currency ɛna wade no mu tie na mmom awade no ɛnwu sɛ awarefoɔ no ntɛm ɛte enti na ɔkyerɛm sɛ a German expert a ɔwɔ court na ɔbɛka ma Akosua Serwaa lɔyɛ sɛ ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛkyerɛm yie na ɔkyerɛm yie no afɔ kyerɛkyerɛ German wade nkrata nyina mu ma court ne te aseɛ wie na ɔgye tum wie a afei expert bɛhwɛ sɛ ɛneɛ sɛ obi ka sɛ yɛ ware Lumba ware na sɛ sɛdeɛ Kumasi High Court kaa sɛ awade no nyinaa yɛ efie awadeɛ no ɛnam sɛ court awadeɛ yɛ awade prɛko nti no expert na sɛ German consultant no bɛhwɛ sɛ customary marriage biara after that Lumba ne yɛ ma Akosua Serwaa ware yɛ civil marriage and ordinance marriage na akyi no customary marriage bi mpo wɔ hɔ a that Lumba ware yɛ a expert no bɛhwɛ sɛ court no anyi ntu court no bɛba any subsequent customary unions sɛdeɛ ɛbɛyɛ protecting the monogamous marriage nature of the marriage no ɛho nti no sɛ expert no adwumadie baako pɔ bi no sɛ court ɔhwɛ na ɔkyerɛkyerɛ sim na akyerɛ court na court gye tum wie a ɛnso hɔ a afɛsɛ court wagye atum ɔsɛ wɔmpa after the magye atum sɛ that Lumba no maame Akosua Serwaa ɛware na nya awadeɛ biara kwasɛ ɛyɛ awadeɛ a yɛ mmara ne yɛde tintim which is ordinance marriage as a civil marriage yɛ ampa ɔhwɛ ne nyinaa bi na court gye tum wie a afei expert adwuma baako a ɔbɛsan bɛyɛ ne sɛ ɔbɛhwɛ sɛ okay ne saa deɛ a civil marriage biara na ordinance marriage biara court awadeɛ biara no ɛyɛ monogamous yɛn ware bi nka ho and saa deɛ a ɛnyɛ no akyi a ɔne yɛ maame Akosua Serwaa ware 2004 no saa Lumba ware mpo saa Lumba ware bi ka ho a saa awadeɛ no expert ne bɛhwɛ sɛ ɔma court anyi ntum enti ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛba any subsequent customary unions nti afia awadeɛ bi ɛkɔ so bi expert ne bɛhwɛ sɛ there be court ɛnyɛ mema wo nyi ntum san sɛ awadeɛ no a the client ne kunu ya ɔyɛ nyame di awadeɛ no ɛyɛ awade prɛko monogamous marriage to will protect ɔbɛba any subsequent customary unions
ɔmo ni bibia nto na afei ɔyɛ so bɔ mmara gyama mmara no ho ban ɛnyɛ gyama mmara nko a gyama mmara Ghana mmara ɛne amahodoɔ nyinaa so mmara yɛ bɔ aware prɛko mu no gamos marriage ho ban no ɔbɛhwɛ sɛ ɛbɛgyina ɛmu yie sɛdeɛ ɛsɛ ne fata na nkɔfa ɔhaw ɛne amanneɛ bia amma mekyerɛnko bia na court koraa amfa asotwe akɔ bi so ɛne nipa no koraa bi ɔsɛ akɔware akyire foforɔ ɛne ɛba saa bigamy ne nsɛnsɛm nyinaa nti ne nyinaa yɛ nneɛma a gyama no expect a nyankopɔn twa di ampɔn yɛ atom na ohu yɛ mmɔbɔ de yɛ nkwakyɛ na sɛ appeal no hyɛ ase a ɛsɛsi a ɔbɛkɔ court dɛm hɔ bi na ɔne lɔyafoɔ yi gyina de ma yɛ maame Akosua Serwaa aka boma tena ase na ɔmo ne court no ɛto anama ma biribi ayɛ asomdwe no dwumadie no bi a ɔmpɛti no ɔbɛto anama wɔ nyinaa ɔbɛbɔ awadeɛ no ho ban sɛ ɔnhwɛ sɛ sɛ court gye tum wie a ɔnhwɛ sɛ obi bɛka sɛ customary marriage bi ada bi because biribi saa shouldn't be there in the first place afei maame Akosua Serwaa mmra tumi bi a okura akonya bi a wɔsɛ wonya sanse ɔyɛ yere yɛ mmra gye ne tum nti no expert yi bɛhwɛ sɛ kwan bia so adeɛ bi a ɛsɛ fata yɛ maame Akosua Serwaa no ne nsa bɛka ɛwɔ mmara mu sɛdeɛ ɛsɛ ne fata afei wobɛgyina mu ahwɛ sɛ na wadeɛ yɛ a ɔne da Lumba ware yɛyɛ court wadeɛ no ɔntena ase ɛnhwɛ sɛ court bɛka sɛ mabɔ ato agu menye ntum sɛ yɛware wɔ court wadeɛ sɛdeɛ ɛsi yɛ ɛwɔ high court no dabi ɔnhwɛ sɛ mmara saa afei ɔbɛhwɛ sɛ atɛntɛne ɛne pɛpɛɛpɛ yɛ paa bɛyɛ adwuma nti adanseɛ bi a ɛsɛ fata sɛdeɛ gyama mmara no sitiɛ ɔmo system sitiɛ no ɔbɛtena boa sɛ wɔkyerɛ nyinaa mu akyerɛ court deɛ ɛwɔ sɛ court gye tum biara na wɔkyerɛ mu akyerɛ court sɛ awadeɛ bi a ɛyɛ awadeɛ a sɛbi yɛ tintim wɔ court dɛm no baabi yɛ tintim no sɛ yɛgye tum wɔ hɔ nko adeɛ a wɔsɛ yɛgye tum wɔ baabi a na ɛnam sɛ yɛgye tum wɔ Germany na Germany embassy kora de krataa aba bɛpie so wɔ ampa Germany embassy wɔ Ghana de krataa ba ayɛ sɛ yɛ ampa no wɔgye tum sɛ awadeɛ bi sɛ awɔ na ɛngu san sɛ ɛmo ntɛm na ɛteɛ brada Lumba yɛ nyame dea no ɛna ɔmo ntɛm teɛ nti no ɛna ɛsɛ yɛagye atom wɔ Germany mu a kyinkyin a ɔbɛhwɛ sɛ expert no bɛhwɛ sɛ Ghana ha nso yɛbɛgye atom na aboa ma asomdwe aba na afei deɛ ɛka ho bi kwan sɛ expert no nso bɛsan ahwɛ sɛ mmara no sɛ yɛgye ama ahodoɔ so krataa aba yɛ ma mu ha awadeɛ nkrataa aba ama bɛdi adanseɛ no ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ bi de akyerɛ court sɛ daabi ɛyɛ krataa korɔ gye san sɛ Ghana awadeɛ nkrataa no ɛda nso ɛde free chairman awadeɛ nkrataa sɛ deɛ ɛbɛyɛ mpo asɛm ka ho sɛ kɔba sɛ bi the judge no temmuani no ɛnyɛ familiar with the German system, the German system, the registry, marriage registry, protocols, and the you know, a expert in everything was actually in watch a court. I'm a court at that is the reason why in Tia, Yemami Akosua Serwaa, a German based consultant, Abba Kumase, a police court, when I mean, I don't know, Shasia, but no was no account be a BPR. I asked you, interesting times ahead, but my cat will say, asɛm wei sɛ sisi bia no yɛsua deɛ firi menim sɛ wo a wohwɛ me wosua deɛ firi me nso me akwara ketewa yɛ mete bɛso bɛsua deɛ firi paa nti wɔde tena berɛ bi update bi aba na de abɛso me now because it's a learning curve for all of us nyɛ sɛ bi a kyinkyin a ɛnkɔsi anaasɛ kyinkyin a ɛmmra sɛ na mmom sɛ ɛbɛyɛ a asomdwe bɛba pɛpɛpɛ bɛba na mmara no ayɛ adwuma na amenyi nyinaa yɛsua biribi afiri mu yɛ uphold justice na biribi a ayɛ bɔkɔ nti interesting times ahead yɛbɛtumi ayɛ ano sɛ yɛnsrɛ nyame sɛ ɔnom yɛn kwa ɛne ahoɔden na wɔn nyinaa nkɔ so asomdwe kwan so na deɛ gye kan de tie nyinaa abusua yɛde abɛsoma amansan na bibia ayɛ bɔkɔ meda ase sɛ wogye berɛ na ɔhwɛ me mede de kwabena wɔ so mesrɛ wadaroma sɛ ɛnɛ ne dedi kan abɛhwɛ me a mesrɛ wo sɛ subscribe ma yɛ wate na wa like na wa comment na wa share ɛsan sɛ wɔde pa bebree yɛ ayɛte ɛbɛso mu de mmom kae sɛ yɛtɔn fie ɛwɔ atwema yabe na wote di na wabɛka sɛ ebia wɔ akyikyi daabi Kumasi yɛ a Kumasi ade free sufo la Prempeh College area hɔ a 10 minutes drive no through. If you need a 4-bedroom house, back with a master bedroom, and a 3 na can a single room, self-contained, do to all trend here. It may be how what's a miss show, although for the dinner on Brasia Quine, so for number nature on every one and then Cassa, the baby and Koye from our sons, a bonnet that form. Now, uno who the beer and so that said yes, sir. Na efata. After was young come for Obi to the enterprise, the Kumasi, South Interest Junction, and more about Tare Papa. And papa ne perfume papa de gu ho a na bibia ye dia e Obi Trading Enterprise wo Kumasi South Interest Junction tibi sro ema obi anada watekọ na kwa tibisi akwa de nyame adom omo ye promotion omo tete ne man se hwi kakra bi ekro bia okọ abenya bi na bibia ye enso so e dia amount if Obi Trading number no na omo kasa busua na di nyane mu a na nsi yi afi Better Grace Financial Services esimi nkancho Ghana for America and Canada open insurance company papa financial company papa dia and one Better Grace Financial Services. Omo me expert
in managing our finances. Or intermediary financial group. I'm sure Bra, insurance company, papa, number town, and a financial company, papa, at number town. Now, no more more. The Sabu here more on answer. A bra, no says can answer how near money be back, and it won't mean you may be ma. On the shock of him so being Yamadi, I'm not sure Manso, a copy of ma, a baby upon. And as a college. And a brown almost says can ask Miss Remica, say Miss Remica, almost says can call pension, a cobas in his car. On betam sika boom at the amount. Sika boom betam the amount. Tax free, way. At the end, I'll pay a better grades financial services. Now, I say, oh, I want to now yatam sika boom the amount. I say tax free. Abusua, where the SN any attach and yet they know to be served for number. And then Mamma Diana could see, well, not one saying a cotton Henry Brimpon, and a year, and Mamma Diana, I go far by. At the mount, Battle Grace Financial Services. I've really tried to cry. A recharge automobiles. Says your car, why a semi BB or car, why a team of Massin crying. You crackers in Yasam Katua. Then now, a recharge automobiles. A common account will be anti say. Says ye be our car crown, when your car pa, or recharge. Kakabi Krobia, you been also no car the amount. Now the abopra, we are create the amount. And after be also can crown where you swatch, when you are beton. That's when you be a man and told him to for her. Kopaka is recharge, or ton car no to see come out. After all your honey, oh, you're soft. Oh, will be our address, a show I be home. Oh, ya can be Anna. Whether one PR, you're so well, would be National House of Cheese, Regional House of Cheese, Santaman Council, maybe I will be a my council, a be a Chima State Council meeting. No, baby, a more gun have a PR. Oh, ya can be a fair recharge, sans a book, masters our own kind. Omono be nhye na otua kakaka e be akwa di ama e na mo so market you afa controller and accountant general here mo kware mato di abadwuma ye fo no na so no wan nhye obi teacher ni me nurse ni me doctor me ye ho anwan me post ni na odo pay slip akọ na ono what na say nhye na otua kakaka come so beche ni amaka na be bia yas me you pay when dey na pay e recharge automobiles kuma se ya omo wasquad arc and accounts omo achimota overhead na the former number from na dey omo kasa na bibia ankoyi. And from me that say we see answer oje bre na ohwe me nyame nkan nyina ye ho e repem yi be sia me ni kwapna usu. Bye bye.